ye wiraye no fi wo beye ne saa na ahemafo no emma mpanimfo no akonta ben na mu kobudi a kire de se ampa wode maaye no ya ye a ene ye di bebu akonta e de a kire enne ya baba besi enkonwa afimu we eye ebredi kan ya ye ne ya bre wa papa bi okofo poma ye ne eba behwetwe enkomo a yato ano ewo ne fie nti kokwa ase enkomo enne ye de baba ehye so a enya asem keto ne enko na ye enkomo oba panyini akwa aba na afi ye ba ya beto aso oba panyini amen mema wakwa aba NYANSAPO so ya enyando na wompom ti sei onyankopa adawro ma ne mo mpaibo ya ma wafinsi apanso afenko beto ye da ya bre wano no wase afi ne ma enhye dan koyi ema no nenso inim sa afi ya na ahye ase a konti ene ma besesa ye ne ne betwetwe nkomo ne nkomo a ye bebo no sabo be kan ya ehye ase ache enye nne ene be hye ase empanyimfo ani ntini ye twetwe road wo mo no otum se be ya enka yemfa enemu nsem yemfa enwuramu ewo enwumesuamu wo mo kan broni kasem se comprehensive sexuality education na chese bibia efa enehu anase enema bia etimi di nipa ekonem be ma ne be ma eboba ehia ene ade no yemfa ho adesua enko but I did empanyimfo so wo de say adwumadi wo mpeso wo de ba na no na enam so ema Planned Parenthood Association wono ekandifo wo homina adaklu wono kra de tu dwa na wono si su dua hye mu kena se wo muguso a wono epem ko se ebeya ye curriculum sa ngoma si su dua ye hwemu ne de kira de no enka ye de betu dwa na afeye ya bɔ modern ye de ahyem ya cheche nkwada ewu school mu na wono botae ni bi ene se ebeboa ama ematitiw wo mohu wono bonkum ni mu nifa na afeye kran fa so ema mprewanyi nsan ni ade ba no eso asa atimi ate ene ade we nyina eka ho nti ene wo mpese wo de saa eneman ebe hyemu ewo enwumesuamu na eno enenne sabiya kroto se anansi wo fi a emisa de onwene tentan ye keka mafu so ne ye keka mandampan anti ye ba abrewa ho na eja yesi asem no yire so pa so a yesi ekobisa abrewa na ya gina dwenkyere e de afasa ensem sei ena ono nso wo no abrewa amensa mo akwa babiem sese ne sawo hwa kane ne kra ne wo ho ma ne enye deep sa ne efre eye subject bi life skills a ne dru ba bi a kyerechefo no tumi kyere be yu moto be yu se ne sa ne ma no ene ade a ena no yi firi honom sese no mpanyimfo no bi e wo Ghana ha wo mani abre epese de ka ne se enemu ensem ne ade no esa de be wura ye nwomasuamu na ye kyerechire bofra no wono botae medical akabie no ebe bom ma ne mom ho ban titiriwo na film prewanyi nsan ho na afi obi ahu ne bonkum ne nefa ewo enemu nsam ene ade mo na no na ye ba ye bibisa se wadawroma ehu behia sa ne men ye de behyem ya be kire mofra ewo school we de ediedu menko amsempa apia he say yesi obomofo a wuku wire mu okosesa enchechede abudwa ehie okosesa bedemma ebra wo mu befie no na ketwa ba ko udi mu ka kire wo mu penyin se eja wo hwe obomofo ama wode yakọ mo hwe obomofo ama wode yakọ ene penyin ne ka kire ketwa no se winu se wo penyin ne o se han o se same me ye penyin wo wire mu penyin wo fie sa apara ne kan no to to obomofo ko pie fie a wo gya nchichidi edisi ho ni wo fa penyin wo fie wo se ada na de edi ni no se me ko wire me chine me nya na ko duru ba bi na nchichidi na efum ho
na masesa wo mu aba no se ni wo mu fun wo sesai ni wo mu fun wa wo se de bi a ya bodwa bi bebi no se no watimi akobọ bede asesa wo mu de aba edi emususemi safa wo mu kogu beebi a kofa wo fa yensi fi akora kure ko ti akure nyi ha beebi akofa wo mu fa wo mu ko ano obomofo sa atamu nchichidi so aye na wo mu ko no na panyin bi sa akora no se ede na esi ye ko ye no se panyin wo fi oso se panyin bi enu wo betana wa hwe asem hunu wi se na kwada akọ wirem na nchichidi efum mienu miensa akora ye nte ase okura wo se oyem hyew nchichidi ebeburo duunu abo bela asese yegu sani abudwa no sai enti panyin wo fi panyin wo wirem ese panyin ntene fi ema asifua emfo na ene ya tene fi aye nhwe ha ma asifua afo ye kan asifua kane no ne yeso ebobuchi a wo fi nsinsi eho ne yeso ja na yakata so de ade yakata so enti panyini wa anko afu wutifie bochi a yesoso na wo efie ni nsinsini no wa ankata so wa menafo nsu ye to no watana ho ahwe na afo okay ta benu so bibu no se asesedwamfo nya asesedwa de yesensi awonten se panyini ntene fie emma asefia emfo esa wo no wa anko afum wo panyini wuni ahode ade ko afum enti bochi a na ewo fie ni mfimfin na yesoso no se wo fie na nsuo beto de wo se wo bɔ modern wiare ade kata so bia so o be kata so nya ade a panyini betena fie emma asefia afoda na ede ya tena fie ama asefia afo edi ahono kra afo kire se emayi mu ayeti yeni ye memu ha ye bibi memu he ye wo ya mamre pa mikase biribi na ye ko tafo bruni bi no aba ho no aba himfie ho won wo kire se yen asantefo no yesum nyankopɔ pa che ubia ese nyankopɔ ye eja no oba no ho konkon enti ye bochia no aye soso no eye eja no oba no ho konkon uyi ba akosuri mu a enye ye ti asantefo de yesum nyankopɔ papa ye ni wu nyina so a ye de sum nyame ema obia wo men bia so nim se asantefo ni nyame so ye wo ya mamre o akode ekusunya nwoma ekusunya se di isi ne be mada na minim fufuo di kura na wo kire mi fufuo di a mi mpe bi ni okay enkoda ya wo ye ni ye kire wo madidie akoda ewo biribi na wo didi no wo henham hwe no wo se saabere no pe aduane adi wodi aduane hye ne nso foforo do bi kura ode kora do bi twitwitwi na efrato no afa ama no afi be ye kire no wo hunu se edi aduane wura ye no efiri woduma nkoma bɔ ade efiri tetentere de ehene fa eni ye kire se ya wo ne se ne ye ne wo baada ana se ne ye ne be ma adwa wo mu kire mu a se wo hwe sesi ana yade ekodiewuo a ne kon aye den HIV abaso remfui se na ate a agin hini wo mayi mu afei mofra wono pere wo ho ekonyinse no mpre wanyinse na adoso ani nyina ye memem mu bia wo mo ye saade na fa eye komo ede nkwada na school mu obi okura ne books ne suku atade na abemu obi ahyeda na wadede ne memo book memo ska na one na akosia na abra woni bibia efa na ho na ama wanya HIV no enti enchire mu pote na ompese omo de be school mu no
enye se ebia ekwan a ye fa so na be ma ne oba akwa akohia na we de ne be ma we de ne ba na o ma akwa akoda de mum ye mo hu adesuade bi afa ho na ama wabo hu atwe ho e de e free sa ne ma mo hu se mi ko school mi nya nyini nti ni kwa se me ne be ma kokohia nyinsa betimi aba betimi akonya baba so remfo ene ma etimi edi bani na abo ho ban de afiri ama wo hu wankasa se de wo se wo ye wo ho me de tete ho no ane yete ho no ane obi nkwachire obi se yese sa baba so remfo ne ade ne ni ho ne ni ho kane wo ya akwara bibi de mi hunu me ma ya abire se de na mesiti na me ne mlante ni di agoro ma akwara nyina na me nua be ma me di na chi no na damfo bi aye me so madamfo isani e wo ye kura se hia mankwa ho se be manhia ne ade yi e be kwa akofa ya ade abre wo ne ade no e ho adwene kura ni wutiri mu di agoro se ye di agora ye namfo ye bi wo kwa fam no ya kire antu chiri eni ashaba himbe yumpuna ne bi gina ha ne wi mu ha ne we antu chiri ni etwe hia na de ne ye tu achi no hu ni nyina ye so ehunu enso abaye yi be nyina ne yagoro no na fi say awade ne yede ne be ma ne yede na ma awade abaya ani abema wo mu anhwe ho so yi ne be kwa akohia na ne nyinsa abemu ne yesi ye uchiri bra ekwan a yede ne be fa so no wo ya abaya na ate ho a wusuru anyu akono no akoso akoyibi sa domi abra ye bi ho sa abra na me abaya bubu nufo adwo men woni abrante wo de akwasi ade we bibi no kunyinse sa abra na mna kwohene se wona okosere ho ma domi abra fo ntira wo mu hye nase wonna ba ho bedi sa adwuma nyina twa adwa hwie mojagu wo mu apampam hwie mojagu na pampam twitwa na mugu ayi kukuo mu na awero ho tin na bramahan a ye kan se wabrabo a wo boye no enu ne ye kire wa fere abosumnuase wo kurom ho nyina abodua tese wa anwo ba no na bunasi kurom ha umunku wow ni eja akwan na okọ etuja ahe wonsam ja akwan kwetena kwaye enti wote ho a wusuro sasa woso koye bia we ne yede beye wo ye wade yede hunahuna nkoda me ye jai bibi ye na nye se okoche ne se wo ne be ma da na yesi ne baba so ne ade na nya ade wo ho na mpanimfu okra se baba so wo baso a na ye wo o ma so na wo dwene wo ho a enye wo echa bi yi a ye kan enti nipa wo memu ye nyina na aye Debi nanso no SSC no ekosoro maburu no ekosoro ne se kira ye kira me nipa ne hu na dwamammo no maburu abrabo a ye bo a wose ye kam ye gyaye no ye nkam wo mu nyae ese ni kwa se ye kire onfo aso sa kire sa de no nanso awofo a wonka bo mu kuo a wo man mu ye from say Planned Parenthood Association of Ghana wo mo de wo mani abre se ye mfa nhyem ni enye ncheche se ewiase no enne momanta de a ye hye wo ba panimu timi sode na oheni ka ne da ne ha ande nokure ne da ne ha na wo de kire che da ne na tete no yesi aburochire buruni a wa yekuna ena no wo de che to ne na oh okay enti se be ma bi hu fufuro bi hu no wo pe no a na kire se woni kunu ese ya senso de ma wo hu se we woni kunu wo ye kuna ene ye Ghana fo ya kwa kosua de aba edade na me ehunu so ba no woni kunu di be ma hia no wetimi kofre no
ko sha atade ne da to ase na ade nam nipa ni so koba wa abra wo ba wo nantu ho kura nsa se da hokwa kan mpanifo se mesi bas ni sidi na ase twan eno ni mesi bas wa bona boso sidi na ase mesi bas ta na me efere no ma nto ano obona sana ode ka ba ahe so na se den sinkana kura ofra na se asana ode igu so no eni obi fra den sinkana kura na ode ato ne ha ya ne fere no enti ye me die minim se enye saa nkyerechire wei na be me nipa no yade no ma abeba ne yade no ebi firi ho na emu si ye penkyerechire bia ye ntwe ye bonkyere se aketesia kata wo si abrewa aketesia kata ho sie no enkyerechire yi ya akoye bibi saa se aketesia kata ho sie wunya nu mra wo se woni be ma akosia kata ho sie nkofo ni we ni nya bia enye bia okay enne ababa wase wapoma taade si ha kwara nan so wapai ho ne da mpanimfo hwe na sabo ya ama mpanimfo na mo pese bra boni bi firi wo mayi mu a saa niema we na de ni so no eno na yese mu dika abra ena no me kan firi mu ansa na nsen ya nche bia ababa bia wodi akotene ewo agokansi ahodo ayesi mu na okoje abasobodie bi ena okoye ne ema mpanyini ho ekosra no na atade ye hye no na wodi koye no ede kosra ma mpanyini ho mfonyini be da abonten no se de nipa si twa ababa no na nya asem keto ase wa mfabu ama ye ma mpanyini ena ma mpanyini so emu no se ebinom so kan sa se wa mfabu ama ye ma mpanyini se wo sha atade we di ko no ho ena wo mo nso wo mo wa ma mpanyini aso ye no nso no omo nso amu omo nso hweye emma wo de sa atade se begina panyini ni asa atwa mfonyini abeda social media so ede ne beka ede afa emma no na asa mabuna ehwe nti wo free se mpanyinfo won chechire bia ehonum ne yemfa ya enu ne yemfa mfiri enti na yesa wo free se ehonum ne wo se amen mpanyinfo mfo mo ne nhwe ehon ne yemfa ye ne nhwe yemfa ye ne nhwe ho efiri se ade bi wo ho a mpanimfo se wani ehuna de bi a enye wotai ababa we se de wayi ne ho a wo kɔ no obi twetwe ne mene na wo hwɛ so me frɛ na nhwɛ wo hunu pepe ni bi a ne ye ne wo ye kura ase na maami de ne kɔ baade maami ya tidua bomu bo apema pesi koi koye mami eduane ma no wedidi wi se pe bu nsu gu so sikemu wadra be de fo dumienu ne wo mu pon no bi no kura abo na akoyi de do wadro kama mami si afedi ayi ade esa yenkofi so wonni be fie no obebu oni nua ma ne akoyi ye adwuma bi be na me ne ba yi o be dey no me de ko ye wose sa eni me nkope no na me nso me mfa no nko ena okope no no de ne ko afedi e wodi wode ne ko ye a wakotwi meko na ade nkunuma etwi mu abomu a wo ye ma no na akoyi obetana pisi no wodi bomu ane nkunuma ya wa ye go maame wo bombo ntana paase maame dey ni wo bombo ntana paase abomu ni ntimi ntana pisi ye no so oyi okoy do kire kakra no osemapon won se ade na wo ye sa no se mapon na no me nua de wo ba ye se de wisi ye adwuma ma no nti ene wo ka kire me a me ma be fa wo na wo de na ye wo se wo bombo na kire wo do wo bombo na kire wo do wo nua obo pimpesi de tidua bombo na madi na ma me kama kotwi makoni kunuma bombo ntana paase na mate ha
mapon say ya bomu na ekire ya do ebi na me kire mu se de ne nananom si aye obi kiri bra no ameme hunu no na wa brante ebi obefre me mefi enti se de woke nanana se o baby no bebo nananom a Christopher Muslimifo o bebo wa mosobo ai se yesi ade ye a ibudi so ye panyin na ade ye ibudi ese so ibudi na wo meyi a yetimi ye wa Christopher wo ye wo Muslimfo wo ye wo nananu wo ene ye wo akonfo a kire se ye ne ye nim ya mammere pa sa ade wi enye ye wo bi wo ho na so obi a kana no ato ene edi ani na ehwe niema na enim ho be na me ha ase akama se me ya na me ko kunsu me papa fie ne na no mrante no wo mu ye nan panyin ne de bibi anim na miensa na ayaka no wo mu nyina atwa rasta mbe che na se na de no maye mu hu edie ben na maye mo ya ade hiu se sa abasa me be fam ne mo kwa ahin fie a mo de rasta we be ko wahine ni ana se wahine ni mo so ye he chenko ho mo be ye den ene makọ nso nye konfa nochi wonye konfo anoche wonye konfo na de abaso na msi yes bible kura kan say wa de nyina ho kwan so ni nyina e fataye abaso na won se oye bi akoye bi wo de hie wa yo tiri ho sei e ba se ye kwa ahemfie antimi nko bi ye wa yo ho ntimi nko wo mu wo ho ni ye ni ye ho so se ye ya de hie betimi akọ wo hena nimu mikọ bi esa akwa ano to ho no edi na wotwepe mekọ enu obi eyinti wow na omunim but wako bie so akere wo mo ama mo hu wo mu nchi ni mo se ye ya de hie bi edi mu ebetimi asore se ye kwa ahemfie mekọ enu obi eyinti ti mekọ ya wo bu chiachi ame ana mo fa ahwehwe bra emereme na mo hwe mo nim se de na mo de te ha na nsan eni sisi amutiwi ansan ni wo de bechi ni abehia ahemfie abo yin fie bi akọchi am papa nana no na se panyini wote ho na wo ye nhwe ha yesu wo sha abahebone a yiku ne kire wo okay enti yade ya bo ede bani ya bo efiri ye ne a ye nia ne ye mpanimfo ne ye Kristofo ya sofo ene sofo kra no asode a wo pie no ne abo aba ya adagya no wudi nanim no wo sa ene asofo no so de say de nya asem ketwa eno akra ba ko TV so no wagya na yire nti no na obekwa asore na nsore ne bi wonom kra ye makwa oba betumi ahye otraza na de aba asore ene ade na bro ye kanisa unyini se ewiase no se ente se mo pen so biem ye nya ne se mo pen so biem ene ma ekọ nanim a ene ma asasa ye free bi technology ene se de ene ma esi dane no enti unyini se e wo se ye nso asesa ye ho na se de ewiase kọ no ye kọ ne saa na ye sakra mu sanse se mimi hu ne se me banie na me de na tena se na ma chen se akosua ba bia wanwunya ndwini won se wo bubo nufuo wa konfichire wachima eye oye nipa toda obenya atenka wo be ye odedede obenya atenka se bia wo se wo ne be mehia na nanso ebre ye aduru ne ye bra wo se wo hye wo so wanhwe ya wo de be ma kosia na wo benyem ama osuku na bon o wo betimi anya yade HIV wo betimi ayese enti saa brehwe ho so be ma bia obefre wa na so ode ne nsa be so boni bia no bra na be ka kire me ana utiche ni afa koto nanim wo ba be ma so a wode na tena se de wanyina di wo so awura wutin mu wari ya no oba akosia pe wo be hye ni nyinse wo hye ni nyinse wa bra bo nyina ba awieye mintimi hwe school biem wo ba be tena fie no aye adwuma de ahwe oba wari ya be chi watum na ye kyerɛkyerɛ wo mu se ɛna ne de ɛwɔ hɔ oyi oba ye de ya wo ne be ma be hia na
woyɛ bɛrima yɛ da no ba behia na nanso twɛn na nyini na bere wɔ dua no so sɛ de bɛyɛ a yɛnte wo mfa mmɔdan ho na wabere ansa na ya feel na ɛno nyini sɛ aha wonyini sɛ yɛyɛ ne saa ɛbɛboa sen sɛ mo katakata nneɛma so a obi kura ne obi di nkɔmɔ awofo no mo so hu sɛ ne ba ne ba we mogyae mo nti mo kɔ abɔntena na ɔmo nam fofo na ɛkyerɛ wɔ mo broni sɛ yɛfrɛ bibi curiosity na amma no ɛsɛ kyenkyenkyen a wopɛsɛ wo hu adekoro wɔ mu bo hu ano akɔ akɔwuram abranka mo amɔkye ne fi anka bi anka bɛboa kane ni nyinaa no ne yɛ wɔkasa bi sɛ obi kwaka yɛsɛ enwamansɛm pɛndi kwaka yɛsɛ ɔyɛ panyimbɔne akwara so ka yɛsɛ ɔyɛ akwara bɔne na hwan ne nka nkwaka yɛwiawia sei anwumire nso anadwo sei na anɔpa sei berebe ne nka no enti no na yɛwɔ nneɛma bi a ɛma nipa yɛkora yɛ ho ɛwɔ saa de no ɛno nti ne a yɛsɛ yɛwɔ aberewa yɛwɔ akɔkora yɛwɔ abɛsiriwa yɛwɔ panyini yɛwɔ abɔfra na yɛwɔ abranteɛ ababaawa yɛwɔ baabi a na yɛbrabra nkɔlaa no ɔkasa na yɛde brabra nkɔlaa no nenne ɛnɛ yi a yɛte wei no saa de yɛnni hɔ panimu bi kura ntimi ntena se enka nkyerɛ akɔlaa sɛ woyɛ ade wi a ɛnyɛ saa ɔno kro nti obɛde abɛtena se wo bɛfrɛ ne no abɛtena se na so yɛni ani amana basa yɛni amana basa enniema bi wɔ hɔ a wo hwɛ sɛ ade no ba no yɛsi dua ɛbɛwo wani yɛtu ase ne nsensena no ade ne de saa abaso de abaso no ɛno anu bi yɛ emeba wa ne mrantie nyina no anu bi weyi a yɛka no enye sɛ enkyerɛkyerɛ a wo mu bɛkyerɛ ne sɛ yesi obi amfa ahoda so ene bɛma yɛka ho asɛm na wo meyi mu ankasa mpanimfo owo mu no nneɛma bi wɔ hɔ a ɛwɔ si so dua se kyere no ka ami hu no sɛ emfata mpanimfo eninguase emfata kani ba obi timi ye bibi na wo pa Asante ba pa na wo ye wi ene ne nyina ye bu ani egu so sofo te asɔre de emeba wa ye gina eyiye ne moto nwui ya ahwe ye ntade ehehe ya hyeda ma wo mu na pam saa atade no style kura wo mu di be gina ho a ye nufo ho ya wam ye sirim enyina egu ho ye di gina asɔre de so oye Kristo ni we gina asɔre de mu a wo to dwom kani we bi to dwom wa asɔre de mu a singing banfo no wo mu atade sie na ase kwefo ya tade sie na ase ye mema hye trouser hye tade sa ya bobo ye tie adwuma wo to no etiri mu ba no tinka se sunsun bi tiri mu a eba me call SDF fofo ye kwa asore we kwa ala so abranti bi ni efiri no puku na sabrent shirt bi aba ye pam ema no pam de kyekere ye ho bi boyi hye bi a wo ba asore sabre ye sofo no firi tachiman efreno sofo amayaw ojina ho saa won so afiti kwa na me say ya o be ho ana so nyina ojina no se atare na hye wo no kowro papoforo ibi ni ho a mame ma asafo akofi kono de gbeyi shete we bema Kristo ni bema onye sa atare anu kwa de me wa asore ba kwa metin abondi Pillar of Zion International akosi ewu asore no you dare not untimi nhyɛ atade fun bi amfa ma asode ono ade aba abɛbo nti ma watade siw na ase uduku achichiri uti so hu no chorus leaders no omo to nyuma obeka sa omo Saudi Arabia ho mu bia asifom fe ene kremoni ba kra na wana ne ma ya fi he no moto
ne maye fi no de ahe no moto e Christopher me wu de de ne nam wo hene yire kura no apomataade no apaye na no me ko program bi mani anye kura ohen na wote adwom no na hwe wo mo a ye ba be chia wo hene na taade ye hyehye wo mo a wo mo de be chia wo hene na mti wona mehwesi ya na mse wodi bo twitwiri fo go wo a wodi se nipa ne ba wo se hu se wodi ne ko hene nim ya mamre ni ohene so a wote wa ye be chia no wo se wo nso hu se me nso mamre ni sabia ku to sabia wo mu firi nkrofo foforo aman so kra mpo dia beka se om de o mamre na wa ukrom ni na oba na wo sha atade se na de ne ba mfia e de mfonyi na wutwa de a kire wo mamfo na se ye hye bia enso ye ejabre wa wo firi se se de be ko school ni e be ma kire fo a kire ne de ene enka ye ne aye ya de dada nti amamre ni mum na nka nanom e kristofo ne nkremusumfo no ne empanyimfo wo fie ene ye nananom akomfo ne ade ne wo nyina ne aba ahema titiriwu wo nyina nkambom ne enhyem kena na so aba ahema no so ebinye o cause ona ayo aba ahema wo krom wafade e ma ba yi behwe na aba ahema wafade e se de se na ayi afene se ababa wa bi kohye bi saa no mo ne ade a obetimi aka ye ne yatena fie ama asefie afo ese panyini ntena fie ma asefie emfo nti so otena ho ma no fo a wonu amanse boni nyina aba da no ye ne dia enya beebi anso je ne dia ifiri nti ye nia mpanimfo ene yatena fie ama asefie afo se busum we yi aye bekomu minim se wetimfo aya ato na wonso de won tetesu nto fom fa ne ketere manfa wahia ase aye no de obeto aso a de akọ awie ye pa minim se saa busum wi se de afrase ye wiraye no afi wo beye ne saa na ahemafo no emma mpanimfo no akonta ben na mu kobudi a kire de se ampa wode maaye no we na ma ya ye a ene ye di bebu akonta e de a kire wo se yetimi aye ye man no amna ye si me hu se beebi wo ho a na wu mu ogoro bra ene ade nanso wo ye ogoro bra na wu ye obi kan so twa anka egu ya na nsi dai enu na wose wetimfo no wonim ni amopese mo ye nti no de saa da na asi ho ama kai se afrase woye ye no wota se woni obbo mo abaso pa kan ya se emema no mpo eye dwumade bi sa ya na ntotoye no nkoyi se ma no yeye enu no ogina so no kan se ene na afi bia saa bosumi no no ode mama won mo emfa enhyefa no se saa atem na ye Asante ma na kradu yi adom toso miensa ne mfinsi ya na toso num ewo ho no mo a ogina so na ode ma o mo se afi bia o mfanye ode amama na ono mfanya ye hwe animu se bosumi aye bi wura ye be so ye be ye no ne no na me kire se kenananom nkasa nkire ye nkoda no entade hye no eni ade no mi ede ma ye madwire se bibi ye discipline pa bi fie ha wo betena ha na wo hye sa atade tietia na meka wanim eno ne brofo na ye de hene no discipline ani afide wani abre be discipline pa se obi beba beto wo no obebu se bi ameba no ana me nana no emfa metene fia wo de aba beto ho me ka de ato anim se saa de wi mi mpeni wo mi fi nya wu fie ha so ko abonten na abeya fine de se fia ha pa de wo de ne nam ha de enya adwuma na akra de nke ebedi watem me akra nka mbe mu bia nka medi watem se obe rapo ma fie na ababa bi so na chen dan na anya asem ketwa na enu pomato no hwe na nikada na ha na atade so na nufu yi enti se ye nananom ahemafo no ye wirade ama ye ni ebebu akonta enya akonta bia akwa ye ma ye hunu se ma ye wo ye ma yi mu no wo mu asesa wo mu ya sesa da bia ma ne ye kunu mu TV so antena mama efi hwan bebre da bia mon kire hwe mon kire hwe mo ye de bani ade ba ye wira ni mu a
enkyerɛkyerɛ pɛ wɔ sɛ ma Asante ma di mu no emai okay emai kane ne nananom awade egua na aya asem eye ni biresem je se de wo kan wo de so body bi nso bo yen sentwerofo nso mu nyina am ka oh mo de wutie enye nsɔntwerɛfo asem o emma no na ekyerɛ sɛ ahemaafo okay okay wo mo nkonta ye biobio de ye nya hwe oh okay esa wo mo ma inkin kɔ hɔ no sɛ de wo sɛ akatesia wo sɛ so fa nti wo na sɛ wo benya kedwabo ya beba kora na nanka nananom pɛbire bi na yɛmfa nkyerɛ sɛ dɔnhwiri num bi a asimenum bi a dɔnhwiri num de dɔso simenum a na ohima na nko akyerɛ sei na wo sɛ akatesia fa ho abrante se nya sa na wo fa akyɛ oh okay na imo awadiem emma no mo awade ke sa abre yi ate se wo radio so ye nsenkyerefo na ye nsenkyerefo na ye no ka ahemaafo na mosoma no dem ye sere mo nananom ahemaafo ye wo ho wo bi akurom wo hema wo ho nye wo kurom a baabi a wote wo hema wo ho tete no se awade asem yiri dendenden na de kwa Asante hemani edru na nafi ese pa se de etie bia de ne fa ye twan bia obegi wa nyemu be mo twadwan be chiw de dua ama o twadwan saa na ne ye no na nye TV so ene radio so ni nyina nka na nanom nye me no so ano mrase ne saa de no ma awade ne nkura ne ba ne ade na ayetai ayetai okay wo di ano a wantumi ahwe ne yie na de kotena ho no nti wi Jesus saa awade wi kɔ na bafia akɔno bi wonu kunu kwesi mo ntamago ahata obi a ne de potopotopoto do wote baabi no aka bi ebi a de obeka no obe na wo eyo yawo akomam de ebeka ne be ma eye ne yawo na akomam mo betrase a ebe de bi abroa ye be sore so na de me pese me fa bisaw na wo se sisu biem de mamini na chese de yaka ene se nkomo ba ya bode abesi saa me ne heyi wo de wo da so gina na mu so se saa entete ye de ma wono mfa nkosuku mu mfa nkosuku mu ye mfa nkyerɛ ye mofra no na emoa ebra wo mampanyini ade we pagya afese no saa nkwala no wo ma hye ase nyina minimum nkwada pii a wo ma ginsem odwamamɔ nko a school fo nkwada pa ye ni ayejejaye ye ni aye korokoro enya akono nkwada nketua ye kosuku ye dam kunkyire bebre tiwe ni be kan won se be se no kura ebra wo mu hye ase kane no ayese da bi ye nya enye mfa ha no a saa bra na ase ne namu kakra no saye nkwada arpasa firi be se mfie miensani e de ba pa nkwala no mu nyina ase ya sese potopoto enti awofo nso kyerɛ ne ba nso ofie awofo ka ho awofo de obetimi a kyerɛ ne ba ofie say the teacher for there be me kyerɛ sɛ de wo mu ka ne de nya no na be ma saa de sɛ wo de afie o suku mu o ofiri sɛ nya no na be ma saa emprewanyi sɛ ne saa ne ma ne twa nti hu hia kora sɛ be kyerɛ sɛ de tete ne ye de tete ye no ne ye nkofa no ne ye nko de tete ne ye de tete ye no ye se pampanko edaba ma ho ye de kyerɛ panyini ne wa muhu ya akoda so nsuru enti me de me ka ne sɛ de tete no ne ye tete ye ma no ye ne saa ebe yie enye teacher ni a wo kyerɛ no school mu akɔ ɛna ɛkwane a wo mu fa so akyerɛ no so no nye de eboa okay na nananom wɔ ne ma a ye de tete ye nya ye de boyi hu wo ntuma frɛ mu kura ka kyerɛ ye sei wo nantiem wo watena se ye ubi bia ye kyerɛ sɛ de wo ho na ho nye ye basa bia ese ye nkofa tete atempo ye mfa tete atempo no trosem no klase na ye musa de kwa ne da abroa ye da ase pa se wo ma brema ye so ni udi enkomo arefo ya bre watia no oba panyini
ena yene na abebon komo e de afa comprehensive sexuality education say no asasoro den epese ye de hye enwomasuam na ye kire mofra e wo school mu ene ade no eno no de na dwenkire e de afa ho a ode aba no nti ha ene ye de nkomobo no ye di si nso wo fie se na wadwene eye wo ohwe mfonyi na eye afo adwenkire fato ase na fama me subscribe ma remfi ya no asa hye na wa ma ye nuan ma wo munya bi hu ye no so ehu na sede yesi ahye ase wo fin champion mienu ne aduonu miensa no ehye mbo se nyankopon ke ho na yete ase ahoden enkwa wo ho sede enim se besie na ye de eche sei ena de bebrem wo afi mu yama munyina mo ene hwa awagi ahene wa medin ene abusua pani owusu aduonu Adenti ni ebube ne brebe ze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo ni mu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no sa na ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa Mada woro manto me ye fe ni din de sein ni din do Obama akola wa no so pese otrimu usuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya de ya